AKYEDIEPA Nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie AKYEDIEPA Nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie The rhythm of life. Abeka ya brantia wo free Ekrobia Efreno kwantachia Nani baba yo hini Odi adie Wasagro nezu Abeka papa ketwa Yena jinse Obedi hini Eti okwa beka papa Tata beka sa sobe ine friho Abeka jani frinkwantajia Aji ni krankwa Kwe mwano shia mamidi Anahema Hey, Afravia. Ya tu say. Apa ya cik? Bunu mna meyo. Media fasie bia hyefom. Ko boso mi ni empie. Na me bu ofu anka me kotu afiu ahwe ne enti a empie. Ni mo akona be fase. Oh, my mouth is friend me am. Oh. Kamire ye afiu. Wo di fa cha me. Enye bone. Ye bone nyina ne se. Eye wo kora. Me kora. Kora be na wo. Me kora line. Wone na hana ye penye. Ona? E wono. So wo jitu. Why na was for fun Sana yentia. Azabia. Anahema. Kabio, what's that? Nada, me sana yentia. Ka ba se sano. Azabia. Anahema. Mumi ye hwana eso be na hwase ma na nyonko. Wa. Na fedie na esi. Anahema hwansi o. Azabia. Ujina me menim. Echonkonto. Oh. Anahema, hwansi. Na me kwa yente mu jo. Oh, ni esi bibi esi. Azabia twaso. Twaso na menya hwohwo wo kuro yi mu. Na nya afi na stamina ban so aye beka. Azabia. Abroso. Shese. Ubebra mwase. Akofo. Awale na oba yo. So unisa. So mi so be wale. Na oba yan sinu obi wo hodada. Eni na wudi no. Hwese obi twaso. Ekuti akase na wo bono. Hwese obi twaso. Mesra wala. Ensasa mesra. Na nso wani diem. De de ye wanya wo de no hwe na wan fa anye obi. Ma me fa second na wo so. Na wo be ne kura me dada. Asabia. Enne ye de twato. Enne eya eda etwato. Maybe nsibi. Wo beto no. So yesi wo bi nhya wo so a. Anka wono na yeso hya wo so. Enso wa nhya wo so. Okita wo se kosua. Enti hwe na bra wo nwase. Ye me kan wote. Na musio kam. Na ada metu nka biom. So wo de nanimu ye fom. Asabia. So ni me de bitumi ye. So wo nimpa. Ayo, mate. Anahema. Masade no, wo ye pani nti asem si a. E ya na wanya abotre a. Na wo hwehwe mu ansa. He. Asabia. Asabia. Mina ka chepse bi ye pani no. Asabia da bi wa ne bi ka bi wo ka da wo se de. Ka bi wo se de. Asabia, me se ka bi wo se de. Esa madwenya adwuma wo. Ma homa na te. Na dia na ba kire no. Me ye pani nti asem bi ba am hwehwe mu ansa. Na chesa ma hwehwem. E na me ka me boa. Hwa Asabia me ka kire. Wo ya am wani atena wani ntom. Wani wo ya ma na tra wani ntom. E na hwe yie hu se abodu se obeto wani ntom. What did I make a child? Was some what you buy? Shall we them level?
Ya me catch what? Kofi no kwaje no. Ti na Sophie. Kadi shepia. Oba da bai. Na anu ya. Ba ye hu. Ube dinadi. Beso mo ha. Ube hu. Nye pompo chira wo. Ya kwate. Ana. E dia na ekosu wo fie ho. E dia pa na ekosu wo fie ho. A wo yire asabia ene dapa. Wo mo chenchira ka wo fie ho. E dia ni mguasie pese e ka o ma ebika ya hemfie mpanimfo nyina. Adai kasachi o yire no. Wa sabia wa wo yaketua. Ba mu ani atra wani nton. Ana wo sori tia woni apani dapa. Ah. E ba de say. Ah, asabia. Kwate tu yire no mofo. Nana kontri. Nana. Kasachira kwate. Mate nana. Se otu ne yire no mofo. Mate. Na asumdue mra fie ho. Mate nana. Anya sa. Ne yire asabia adwuma wo di no okuro yi mu no. Ka se dim guase ka kwate na bi kan e wa himfie ya no. Ne so so sansam no so biem. Mate. Send me ti sansam yi biem a. Asabia me twere chi wedi ade a kire no. Ti kwate otu ne yire no mofo. Kasa kire no. Ya mpani mguasie bia kroma no. De ekosu wo ho no. A wo mu nyina ye hu no. Eti se kroba bi ena so na yire eyese ya ke ba himfie ha. Eja kwate nka de no be ka fa ho. Wati na odefo kan. Ati bombo den. Na fa on 9 sifi. Na ye bi fa ho. Ati. Na hema. Wona mani. Edia na woka. Nana Jabe. Me. Enye me bi wo a. Asem bi wo na butu na wo dane na no wadane le preku. Ai di se wa ye ho kata so nu aso bi sa. Nana, ma ye gina hoi. Eya asabia ene ne kure. Se me nim facha me de se fele de wo mo me nim. Nana. Na hema. Sadia kwaten osompa de sum ahimfie ha. Elam di mani ato a erinti me mano akwanya se ontu ne yire no mofo anya sa na sa ne yire no msamsa eba yanim ha biemu a metwa ne yire no machi wedi ade a kire wo mu ama o mahu se menso so nsamfon so Kwati Nana. Kwati Nani ma. Ukawani Nana Kwati enne wo yire no mu yenu nyina wa impesa me kan wasam Kwati se me nu wadi nkomo dada ana me nu mi yenu so ya hye kokko ma di nkomo sa wodi sa Kwati ko le kodi sa adwuma no na nya sa so ndu mitumi ye sa woni mpa Mama to. Nana ni nani ma. Nyama kana mati. Mahwe na ma yen sa pepepe. Se wahu we na ya na me ka kire wo no e wo se wo ben me se wahu se ne asi wahu ne asi mo se wa ntimi anche no so kura se ka bi no de be wo me anka me ko wo de fa cheme na san die mama me na yin ha meta be sra won tentem so me ko ba bi o ahimfie wa ntina ma de asami da bia himfie eno wa to obusu ato atwene wo de nto so bi ma bre papa ka wa kuma to nya ntina ma bai why ene ne mesra da ha yo wo de wa ka me ni ene da ha na ehu abo me papa wo de mate na se me ko ma hu se nso ntine me ntimi nya ho sa anko nti wo de do na ojiri wo de na de na da
Why? Ne de why papa ba. Ne de meda. Asem kura minim sa wo de wafte no. Yo de anya he. Yo mi anko. No adidi de. Ma didi mira. Yo. AKYEDIEPA. Nyade wonu no die me koma ba. Abefa mahini. AKYEDIEPA. Nyade wonu no die me koma ba. Abefa mahini. Anena, machem yinu na ukoya wako ka bom sa. Ira mesrew. Empesa mekasa ne akasa menye. Sane se hunti. Sane se hu sesei na wotwini. Wo sori awere no ho na woda. Ah. Banchi mede konu aduane ama me ba na me yadi no nso e no nso mensa nche mu mfa bi nkoma no. Na boyin so odidi. Waka yam kota no nso menfa banchi me ensan yi a me koye aduane ama me ne me ba na di menfa nkoma no. Dabi o. Nenti dapa anwa. Na no kire se bia onidi ana. Onu so odidi o enipa. Ira aduane na nso me ne me ba no. Enye awo kakra wonwu nti. Na wo di ba Bra wo bepra. Wo di ba twa na adapa. Ira banchi no enso me no. Me ba no aduane no kwa enso ye. Ti mesra wo. Me pa acho me pasa mbekasa na odi me akwa ahimfie. Me pa acho pa. Enti wonko wu. Ande anya masem. No kwen. O de o bepra sai ko da no ho. Pasa nko. Amante da wa. Wo bepra. Dapa o enipa. Dapa o enipa no so odidi. Abancha ma chewu mienu se papa koma no no so oni omba. Na mo kwa akodi. Dapa ndo ndo ndi. Ono nkonko wu wan. Ebua. Ono nkonko wu. Menya wo ne wo mankwa na mudidi. Mehwe mu mienu nyina. Eba ne san. Na bancha ma chemu. Na dapa mefa bi na wo so asabia wo so fa bi no. Wo waka ne nyina bom se wo ne wo banti. Dapa de on de eni se odidi. Be ma so ehwe ne yiri mienu. On na so wonkwa de opese wonkwa na wo de odidi. Na no kwa be de do. Ya kisiana no. Yes. Ade ba din tema. Ago fi ha. Oh, next time. Oh, yeah. Now, Ray. So, but this year, with you, and can't be seen in front of the PS. Ade for you patch me dance. Yeah, they be the house of the master. Ade for you. Me ho fa me papa. Oni ntia nye bibia ntia. Temperature we dem betiti edu we akire ha. Ana me se woni ode for me fa ha. Na ma ba do chia mo. Ti we de nchia mo a. Yo, manda pa we de. E da sentence also. Patch we de nsira mo. Nsira nanti. Yo, ele e kwa ni we ni. Ana no ka. Libia. Ade for you. Ade. The patch we de nye bibia. E ho fa me. Yeah, no. Edamas. Ameda pa. Nana. Kati wa dai. Kasi wa. Ejela si gwego me. Mama. Kasi wa dia na koso awon kanjire mi. Nana no. Edamas wate. Nana no. Adai. Nana. Mama da pa. Ade for you. O de sere kwan. Nana no ka ho wate. Na kasi wa bibi si amami huna. Fa ifuru. Ei. Dapa. Dapa fa ifuru. Esa kana nanu me Edamas. Ei. We de nukunu beda. Se nukunu tsa se we are bed. Serious sempa. Ei. Nana no Edamas wate. Edamas We na ye hwehwe. Oh.
Where the idea any name is. The sack. AKYEDIEPA. Nyadie wonu no die me koma ba. Abefa mahinie. AKYEDIEPA. Nyadie wonu no die me koma ba. Abefa mahinie. Nati say. Nila. Oduma komanda wo no. Eda nana no ase. Sese die, wa mama ni age. Me nam ane mani ma sede okrom ha. Sese ikrom ha yi. Sese oma wa mama oma hu se. Sese nya nana no madaro ma unye boni. Ana sese obi antimi nya me kasati abiem. Efi se nana nom ahye menimonyam. Oba ama menso. Eja me dimbone bo. Na sese nya ye. Sese sani aban sai. Won say open for there. Usora obafiefie. Ntesu tetie ani abofono. So ahu. The tombe bi kura pobon so ho ba hye ukon no hwe. Nanso no ni na uyafun ya ntia. So ahu. Na wa hwe Ame so meni fie a mesoso mumpo. To de na nyempese mesra woni say. Wo de mesra wara. Nye ba ye bia mesel facheme. If you say na minimum po mansusun po da. Sesa ne wonfie adroi ubenyin sen. Nanso obo ade ane nananom adom nti. Enne ye kan penfo a wo ka ho. So wo be wo ba amamanya eba e ofia. Fidua yi mu. So anti mesrew fa bibia ma ye bia kasatie bia ma kasatie obia fa cheme. Wama krom hafo anya ni daso anya hotoso se. Nia onwumpo anya ani daso so bewo. Se wahu. Na mpache wo. Na ne wonya bibia didie. Ewa sanya mi de kaka no. Me ko ndo bibia. Ko no hwe so. Mama impo. Na de na udi ya wa me. Kuma ye me na mama. Anti sanya waka se ukon no hwe ana woni di ye. Wo de mama hwe na me kopa aduane bi mrew. Na di. Na ansa na mekokura no. Me hwe akire ho na sese ai sanya ye ana ukon do ade frem die ne ndokodoko die nkakran ka ne abrobenum bi sa no. Eni kwadunum no. Nti me hwe na mapa bi na me de no abre wansa. Na ma twa hwe die kura kan ho na wo de atotototo wano na eja. Wa hwe ne bi si. Nti me kwa kopaba. Dia no bre wa na kopa dia na pa so abre wo. Unji wa me. Wa bre. Wa me ba no hu hia me. Ti me kwa ba. Me ba mate. Yo. Me da se. Me re kwa su yo. Me nche ba. Yo. Hey, oduma nkoma. Oduma nkoma me da wase wate. Woni ene da so nya nkopon. Ba. Me we mfini a waya ma me da. Na se me ene ma me da pa me so me benye ba ato me nan so bia. Enne nipa bia wono so hia bi. Me sere wodoma nkoma se kai no na mani bi. Na boni ne ye sha. Hey, asama ba won. Asama na ba. Mama, me kura no nyam. Ha? Da panyim. Da panyim o. Da panyim je say me nwanwa. Oh, minjini. Oh, nana, me sit da pa onyam. Da pa be dey anyim. Asempa na wo ka no. Asempa na me ka no. Endo wuro be dey ado. Eno, ahono mu nti amaba ha no. Ahona nti amaba ha no. Da pa wanya anyim idie. Wa wunim, ti mesraw. Eno nti amaba no. Ode waka mate. Meboa o. Mate. Meboa o. Why? Mate. Me wo ho de nsuro. Ah. Why? So anu ma sorry. Tude, me ne nananom be kasa. Mate. Why? Nti yimbi nso na do we ni biaba. Why? Hey, wo dia wo. Esra kan yo. Daba betumi ayi.
some abo. Atobra! Atobra! Hey, you're fine. Atobra! Mommy! Bra. Asabia. Ira. Me kwa himfio. Atobra. Na Kachre wadamfo apia say amra sisi ya na mensoma na why. onse na nsan ahimfie nsensam nti no. Me hia daje kura bo me. Nti sese won se okura nso. Ti bia wo mu no. Ade na ya siesie no. Fa kokoma no. Na no nso mfa mo na no akonhoma. Matimiwa. Ti anu ayi ntemu. Oh, me de kosisi de kosisi right. And then nana mo mfa won komra. Yo. Ekwaba. AKYEDIEPA nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie AKYEDIEPA nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie Amidapa ya chiao Mijimusu. pacha na ho ti sei Nana mada roma. da bo ade ase ohun ha enye boni e ba se e ba besrao nsere mu e ba nsi se ye brewe dwane Aduane. ai Da odono kumase. dwane die enjeje wo bebre abre bia e beba abrewe dwane na waji wate Sa. isan se ye hini na o balance Ohine bayi. Mami. Basho. Eye hintase. Na enche ubete ase. Yo. Ene me bamase. Eni. Ya shon see you. Me pamacho. Rebecca. Pacho. Yako. Nana mo ne monko. Pacho ya. Bamase pa. Odoman koma. Una wo hwe na oni biampa. Ene na menim de medimpo. Ene aduane aba bebu me fie ha saa no. Ene me nsori nra dem na. Ndibi. AKYEDIEPA nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie AKYEDIEPA nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie The rhythm of life. Abeka ya brantia wo free Ekrobia Efreno kwantachia Nani baba yo hini Odi adie Wasagro nezu Abeka papa ketwa Yena jwense Obedi hini Eti okwa beka papa Tata beka sa Sobe ine fripo Abeka jwani Frinkwantajia Ajini krankwa Kwe mwano shama mibi Afrida jukru Wajinu kwa Naso abeka Wentu miye nyankwa Asa nobe uno Kache mame no se Afe na me unse Beshe busiapa Time kwa babesyo Reincarnation Ewo hopa AKYEDIEPA nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie AKYEDIEPA nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie Mami ni nikunu Oma beba sa Infi bebrensu Omwenya Abeka she mami bunti Wakwaba abesyo Eni jepe Abofrei Yachadie Yebefreno AKYEDIEPA This is good news as we see the bad news. Ashe Nana yukru Omuti sunu From who time From wesu Efi Anatia muna
Onkushia don't see oh yeah daddy crow penny eti obomo diomo koshe kwatacha konfonisa abeka AKYEDIEPA oba bedi adie edine besie nakro ewo daddy crow ohobi bae ne wo se omukofa AKYEDIEPA ansana ohona ko nkwatachi akro ni daddy crow su wonto kwa no odin denebesie Hey, no. Na wana ye me mu ati sei. Ko do man kuma me da se wai. Wo de ye wo mu. Na ye me mu asei. Wo do man kuma me da se. Me hwe bi no mai. Me nyensu. What do I come? Me that's it. AKYEDIEPA nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie AKYEDIEPA nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie The rhythm of life. Abeka ya brantia wo free ekrobia efreno kwantachia nani baba yo hini odi adie